Sampa yedi efri eye Okuapem maimu ede ebanyina ense se de Kofodua High Court ebu asema na ekoso ewo Okuapem hene wone asona hene ene Okuapem mahema entemu no se de asomdwe aba Okuapem hene na so Okuapem hene wodi enkunimu na asem ni nyina no ehya ebra sebe ye Okuapem hene ebidi ade se Okuapem hene na no na ahema ekyiremu se aban omampani na nadodan kwakufato ena wode no ebaaye se wombedi ade na ono susu se amane kwanso nya amane kwanso ena nanado sebe wofa so ede Okuapem hene ede no ebedi ade eye wo hema sade se akonyato a ono eniyi anamusini ene de obedi ade anase ne ba woni ne ebebu wo man no nanso ye de we hu ne sa de ohu ya ne se aban yi sebi eye Okuapem hene aba se wono ene wo mrama medi ade na wo hwa ene nye ne kwano no na nso so wo hwa ade hye ne mu nso so a na nye de ono na ahema ne wo pesenka wode akonya no ema no enunti enam se wo nsusu se wanfa amane kwanso omampanye na nadodan kwakufato amfa amane kwanso a se wode no ebedi akonya ne nti no enunti won ye den wontimi ne ntenase onno ode asem no ekodan court ode court nyo no nko asona hene ka ho ena wo myenu nyina ade asem no court na se be ya court bedi ede ama won na akonya na kwakoda baabi eda ansano a se bi wonu be ye de hyebrante a opese wono no ebu eye Okuapem man no asem na kwaba ekumfie nan anase hemfie num nie afie esim yukrampo no eho asem baaye a na ekire se eye Okuapem hene wadi nkuku ama Okuapem hema ena edi nkunimu de asona hene enso so ekaye ebra sabi yesi Okuapem hene efoforo no de wono so kan no so momi nkotie emfamra Edemesre na akasa choma mfa na se enonyamfo ne nananom ne mpanyia etwa ehia mu ha si ne edi kan ya mo bia afishapa Okuapem ma obi biara Okuapeni biara Ghana ni biara afishapa ifi bebre ne etiase adaye odra echi adaya etoso ebisa ane Okuapem hene eye osiadoyo kwasi akufua otoso ebisa eye Okuapem nyina wura so man afishapa osi semotensen bi ekoso wo abefi ne sabe yen social media isua na bi wo ha no nipa ho yera wo den na eko eye den asem won atu Okuapem hene ye ni Okuapem hene nemu semi gina hase konti hene Okuapem mu ha ana mempa kanfo ne nananemu nyinara de yande yewo Okuapem hene nase ya fansi pa so na yesua akire no yesu osumo owiemu odesumo oyaremu sebe yabesom moya monituai muhusi yampa abawe yebuso nanka sebe dan na efese yanya Okuapem hena brante se dan na efe se yanya kronti hena nso se dan na efe se yawo mpehen eye yanga donten wura eye oto obo jankwasi a
sɛbe 36 years ni a ɔno nso to di adɔntenhene ne yɛwɔ Gyasehene a wanya 18 years experience ne yɛwɔ Benkumhene a wanya 32 years wɔ agua yi so ne yɛwɔ nifa nso a sɛbe sɛ nyɛ biribi a wanya mfeɛ sɔn wɔ agua yi so de ne yɛhu sɛ Okuapem'S yɛwɔ nkankɔ yɛwɔ anim de yɛne nanom bɛyɛ bi na yɛn nso yɛn mpɛ so yi dɛn ne yɛba bɛyɛ prempren ahenni ayɛ sɛbe ɛnyɛ ntamafura ɛnyɛ manso na manso koraa sɛ wotwe pɛ na ɛbrɛ kuro no ne ɔman no sunsum ase nea yɛne nam bɛyɛ yi dɛn ne wɔyɛ ne yɛn nso dɛn ne yɛba bɛtoa so nea yɛretoa so ne sɛ yɛde mpuntu nnwuma ne nkɔso ne nkabom ne ɔdɔ bɛpɛgya Okuapem'S na Okuapem'S afa ne ntamapɛfura January 1848 ne yɛwɔ first training college in West Africa na ɛwɔ Okuapem'S mu ha dɛm na yɛfɛ na ɛyɛ nyam na ɛhyɛ nkran sɛ 1843 ne yɛwɔ the first primary school for the whole Ghana wɔ ha dɛm na yɛfɛ sɛ 1835 na Basil missionary wɔ ha a wɔn abue sɛbe Presby Church dɛm na yɛfɛ sɛ yɛne asɔfo pam wɔ fie ha dɛm na yɛfɛ sɛ wiase nyinara ɔman anaasɛ the only state ɛtuma produce 3 heads of state fi Okuapem ɛyɛ ex-head of state which is Eduardo Kufuado yɛnya ɛyɛ yɛnua yɛmba ɛdɔnke Kufu na yɛnwɔfa yɛnua ex-president ɔkɔɛ nso Kufuado efi ha yɛabakɔ sɛm yɛ bebree dan na bɛmɛnga kɔnkan na bɛmɛnga kɔnkan si yɛn nyinaa bɛka yɛn ho abom na yɛde yɛn amaane yɛn amammerɛ akyekye Okuapem'S na Okuapem'S afa ne ntamapɛfura anuanom nananom na mpɛhen a mo wɔ wiase mmea nyinaa sɛ mote sɛ obi ka wo baabiara si yɛni Okuapem'S a yɛne yɛse yɛwɔ Okuapem'S yɛwɔ Okuapem'S a yɛbɛkɔ so asom no na yɛgu so som no nso yɛmpa abawo na ɔwɔ nhyehyɛe pa rema Okuapem'S na ɔwɔ nhyehyɛe pa rema Ghana man na ɔwɔ nhyehyɛe pa ma ne mma ne ne nenanom mfie nnum ne a yɛwura yi pɛgya afoa sua kyerɛ Okuapem'S na saa fie de odwira yi ɛbɛyɛ soronko ɔde nhyehyɛe pa retoto a ɛwɔ nananom mpakaramfo nso ɛda yɛn anim a yɛbɛboa no na ne saa fie anniversary ayɛ krabɛhwɛ na ne sɛ ɔmamakɔ aba ɔdam ase na menkasa na ɛnware na n'agya ase nso wɔ ha yɛnuanom nso a medu ha ka yɛn ho saa asɛm yi yɛde reto obi biara anim sɛ yɛnde yɛsɛ yɛwɔ Okuapem'S ɛyɛ ɔse abeɔyɔ Kwasi Akufu yɛbɛkɔ so asom no na yɛgu so som no nso nana yɛma wotiri nkwa yɛma ɔmo ne yɔ yɛde nsi awia yi divisional chiefs yɛmpɛhene ɛne bo afansa wakasa ama yɛ bɛgyina me gyina ha yi ɛsi ahenefo wɔmpɛhene ne me nti me kasa ma ɛsi ahenefo yɛnkɔ yɛmmra yɛnkɔ yɛmmra yɛnwura yi ɛsi ahenefo yɛn ne yɛde no sii ɛgba so meeting mu bio yɛnwura yi ɛnyɔn no ankasa no pɛ na ofori agwa yi ɔbɛtena so ɛyɛ si ahenefo ɛne yɛde ne sii Marian Marshall was a wet to. As I am for you in Jubia. Yes, you Okuapem'S. Ah, Seni. Ye ring that procra. Obi also betuno on fire, madam. And no near Cotiabano. Sans semini muno. And I betu just say a 2 Okuapem'S hena dear so. Emma, a nana no more a Okuapem'S. Ekwa himfie kodwetwa himfie de be kire se yintu Okuapem'S hene eno nti akoside edi kan wo memu no e wa santemem ne aka memu no Okuapem'S hene
Wɔse adeɛ yo akwasi ekufu to so emiensa wɔne nananom na Okuapem'an etena ase diye na wɔtwe anase ewukudi etwa ato ekrampo wodiye ɛna wɔde tu dwa sɛ wɔsere nananom sɛ ade a ɛbɛkɔ so anasa ade a edi wɔn anim no wɔne ne maame enyina bɛtena ase adi na wɔne de asomdwe nko a ɛna wɔpɛ na sɛ de wɔpɛ no nananom atie ayɛ ɛde ama no Umienkotie said we see cancer on fire. Mede, my cousin, the bass of the sumo Okuapem'S. Now, Miss Sumo Okuapem'S, I may be a Ghana men, Okuapem'S, with the BPRs, and to say yes, Yadi, Metnasi, Waha, and Ukudaya, Matnasia Okuapem'S, me friend, Daya, and Okuapem'S, Seven America. Mekasa, Mark Ukropon, Mekasama, Okuapem'S. Can be an idea, not 7 years. Na yare ya hungo Okuapem'S a ena de maba matnasi menena no nsusu medai na yesi e besom ko kai na mo hwese ye na e ba ye nya ada ye da se se ne wo sky bi a onye mama na bi je di se ne wa ba heide wo beka ekroho wo beka ye na ya bo na sebe menna minim so ti fie ohwe mitia no me mana afisiaba a video grey mi je di so better na na say ohia ne maame ɛwɔ ne nkyɛn ɛno nti ɛnura ɛda high court a ɛwɔ Koforidua ɛde dibem ɛde ama ɔse adeɛ yɔ kwasi ekufu to so miensa wɔyɛ Okuapem hene sɛ no ɔno ɛna asɛm ɔmode kɔ yɛ de foforo no ɔno ɛna ɛde bim and Okuapem has a bar before the High Court. Okuapem a winning case against Okuapem and others. You can say happy. They say one day conventional to internal appeal until then my thought appeal in where until our cancer and they said cancel. Now on can say be a yin and quarter of appeal no so actually not by next hour or yet no say then train not of appeal no because a na quarter appeal the Kenya the banka kaino as in swat for benchina Senate Supreme Court and kaino until say pass or convicted on that. No, they know for two Senate maybe cancel punishing severely no. Got my baby ya. Got my need on here and yes I said no crime and you're the goal. Say G2 Muse or your here and Cayenne fan cause yen punishing. Yeah, a Minwaka crime. Say, we are some say injunction, yet injunction, to the Susu moon, or you may find injunction application, we are calling. Application, they call and they said, they say yen san call ye cheap, yen coin full, and no woman diesel, no, from victim of Anna. We would need a good court within also, and we take on channel so we are fine for say. Yes, same moon didn't he? Just a little call. The cause said, you were good court in India. But baby, you're the fire, and yeah, and let it go. Two things, and got net EV, and I said, being surrender. Got me deep you. Not more fat lawyer for. But in there was a opinion. Minna said, the lead. Okuapem'S a war, bra. A quan so was our case. Baby, you're the fire, no. And yet, a whole crown, I said, God, if I. Is he a chill, no? That might be good now, behind. And then you know, make your account be. But we are called so me Eastern Regional House of Chiefs here
ɛna kumase ɔhyɛ ase no nse na mo nyinaa wɔ hyɛ ase kama ɔde cover pii deɛ bɛtu nti tama asafagye sɛ ɔgye kɔ 250,000 na nka kyerɛ judge sɛ ɛbɛma nti yɛnya ade a ɛsɛ ɔgye kɔ because Supreme Court ebua nti deɛ yɛsrɛ ne sɛ asomdwe mmra na nka bɔmmɔ mmra na Okuapem nso so ɛyie die ntumi mpagya ɛsan sɛ pinche bɛda wɔ hema ɛne wɔ hene ntɛm a ɛyɛ ɔman mu nyinaa ɛna ɛbrɛ ɔman mu nyinaa na ɛhunu amane ɛno nti wedi yɛnka sɛ wɔ hene nkwa ntiri nkwa yɛka sɛ Okuapem ɛtiri nkwa na ahema nso so ɛtiri nkwa megye di yɛsɛ nkyɛkyɛmu nso bɛkɔ so na obi na wɔn kyerɛ sɛ yɛ contempt bi ɛna ɛkɔɔ so ne nam so ɛma yɛbu asɛm no ɛde ɛma ɛyɛ Okuapem ɛhene otwe dɛ mpo Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛhyia deɛ ɛfa nananom ho biara no ɛno ne yɛde bɛsom mo yɛakra mo ɛdin no ɛyɛ Maame Fauzia yɛdam ase